Abusuafo, mema obi biara kɔ aba de ba Expose GH so. Mo a monim sɛ Expose GH deɛ, yɛdeɛ nkoaa na ɛdu twam aberɛ ne aberɛ nyinaa. Stories no, sɛ ɛyɛ politics, entertainment, biribi biara no, hanom se nkoaa na wobɛtumi anya ɛwɔ. Abusuafoɔ, kyerɛ sɛ deɛ ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu yi ne aman foforɔ no, ani susu yie. Na ɛndɛ no, deɛ ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana hanom sɛ ɛfa yɛ upcoming musicians ne musicians foɔ ankasa ankasa, ɔmo nso koraa mpo, ɔmo nso ɔmo agye din no ankasa ankasa no, mea, I can't think far, I can't think madness. Yɛhwɛ n'anim, Kelvin Boy, a small boy, Kelvin Boy, small boy, akwadaa ketewa wei a nansa yi ara ɔbaa industry no mu a ɛnam Stonebwoy ho nti seesei obi abɛfɛ bia no, obiara nim Kelvin Boy. Ɛndɛ no, Kelvin Boy si yɛn gyaa no, ɔno na ɔyɛ ɔhene, ɛna kyerɛ sɛ ɔno wade ne ho ama to the extent sɛ ndɛ no ɔtene ne nsa de boɔ ɔba. Ei, nsɛm wei deɛ, Ebusuafoɔ, n'anim yɛ Kelvin Boy, ɔno ɔbaa yɛnam Stonebwoy nti Kelvin Boy bɛgye ne din no, na kyerɛ sɛ kokotakoo ahomasɔfo honhom fun a ɛhyɛ ne mma nti no, ɛna kyerɛ sɛ ɔbɛtwe ne ho de firi Stonebwoy nkyɛn. Na yɛnim deɛ baeɛ a ɔne Stonebwoy anya akasakasa ne deɛ ankyɛ biara na kyerɛ sɛ Stonebwoy kɔɔ interview na ebisa sɛ ɛdɛn na ɛbaeɛ a wo ne Stonebwoy ntam teteɛ. Ɔse, "Medɔ wo yie, medɔ wo fans yi akasakasa ba mmom ma menka nkyerɛ wo, hwɛ na woambisa me saa asɛm na wobisa me saa asɛm no a, wobɛka sɛ me disrespect wo ba na me disrespect wo yɛ." Ɛyɛ saa na ɔka kyerɛ Anidɔsti. Ɛno ankɔ ankɔ so hɔ a, asɛ week wei anaasɛ ɛyɛ afe wei a yɛsi mu ankasa msa, ɛyɛ Stonebwoy as ɛyɛ Kelvin Boy, ɛna kyerɛ sɛ ne ho kɔ asɛm mu yie ankasa ankasa. Ne korakora ne sɛ, wonim sɛ n'anum yɛ a, kyerɛ sɛ Kelvin Boy ɛyɛ ne baby mama, kyerɛ sɛ Kelvin Boy ɔnam hɔ yi, ne maame woo no, yɛtoo no Kelvin Brown. Ne maame ne ne papa ɔmo hyia yɛ a, ɔkyerɛ sɛ ɔmo yɛ sei no, ɔmo too no Kelvin Brown, ɛna ɔno no sɛ ɔyɛ boy, big boy a kyerɛ sɛ ɔde ne ho ankasa ankasa, nneɛma ɛkɔ yie ma no ba. Ne werɛ fie ɔbaa, kyerɛ sɛ ɔne ne start sɛ ɔne ne bɔ bra, ɔne ɔbaa yɛ date good 10 years. Ɛndɛ no, kyerɛ sɛ akasakasa aba ɔne ɔbaa no ntam ama sunu beebi ɔno wɔ, ɛna sunu beebi ɔbaa no wɔ. Ɔne mbaa no kita mbabun mmienu, kyerɛ sɛ ɔbaa no yɛfrɛ no Deborah, a abaayewa yi ɛrebɔ ne ho mmɔden yie kwan biara so ɔde bɛhwɛ ne mba. Ɔdo mpena hwɛ ne yɛtwe na nkwadaa bɛm na menka sɛ bɛrima me nkwa mɛhwɛ nkwadaa na mbɔ no buaneɛ nyinaa. Yɛnhwɛ abaayewa yi te hɔ nom na ɔsi nti o, ɛyɛ obura na ɔde abo mi ara na watu afiri fie na wakɔ akɔtena baabi, na mbom deɛ me ba no ae mba na me ne wɔ no, ɛnyɛ me nkwa me ba, yɛ yɛn ba. Akwadaa no baako yare nti ɔkɔ Kelvin Boy fie hɔ no, akɔ akɔbisa no sɛ, "Me wura, me daakye hene bɛrima, na mesrɛ wada, yɛba no baako yare nti ɛbɛyɛ ma me sika fa nkɔ hospital na yɛnkɔ treat akwadaa yi, san sɛ akwadaa no ɔbrɛ yi ankasa ankasa." Ɔkɔyɛ a, ɔsɛ ohun sɛ kaa bi firi Kelvin Boy fie hɔ nom pie, na ohun sɛ saa kaa no ɛrepie no, na kyerɛ sɛ ɔbɔ mmɔden abɛn kaa no na ɔbɔ kaa no glass no mu. Ɔbɔ mu no, car glass ne baeɛ, ɛsiane sɛ na ɛyɛ tinted nti ne wɔn nipa korɔ na ɛyɛ abaayewa bi na na ɛtim. Ɛna ɔka kyerɛ abaayewa no sɛ, "Mesrɛ wo, ne deɛ mu bibi ne broni kaa yi nka yɛ me boyfriend kaa anaasɛ me baby papa kaa, na ɛba ne sɛ na wɔwɔ tim na ɔno ɔwɔ he?" Ee, abaayewa sɛ, "Hwɛ, awowɔ ne hwan?" Menim dress na ɔbaa no de kɔɔ hɔ deɛ, ɛma ɔtete ne ho de gu girl yi so, ɔteatea no, kyerɛ sɛ asɛ wanya ne dormant bi a ɔtiatia so. Ɛna Kelvin Boy pie firi ne dɛm hɔ, opie yɛ akuturukum, ɔsi yɛn gyaa no, ɔno ara kyerɛ sɛ n'afokyɛ aba yi na wahonhono ayɛ sɛ pɔmpɔ yi a ɔregye apaeɛ. Ɛna ɔno deɛ, kyerɛ sɛ ɔkyerɛ ne man power ɛwɔ abaayewa yi so, ɛyɛ ne baby mama yi, Deborah yi, ɔte si ne so boro na owie, ɔkɔtam iron rod yi a yɛde si dan yi bi, ɛna kyerɛ sɛ ɔstart sɛ ɔde bɔ bɔ abaayewa yi, ɔde bɔ no, ɔde bɔ n'akyi, ɔde bɔ ne nsa. Abaayewa yi hwɛ brɛ a ɔbrɛ yi a, ɔsi dabi, seesei deɛ ma brɛ, ɛnyɛ Ghana hanom sɛ seesei sɛ yɛbɔ mmaa paa deɛ yɛgya yi, nti no mede ɔrekɔ police station akɔ report. Abaayewa yi nam kwan so na sɛ ɔkɔ akɔ report a, Kelvin Boy etu kaa no de firi fie hɔ. Daa moment no, ɔno sika no wama no, wasan so abɔ n'ade aka ho a, otu kaa no firi fie hɔ ana ɔkɔ abaayewa no store a kyerɛ sɛ abaayewa no tɔn adeɛ wɔ hɔ, na shop attendant frɛ ne ka kyerɛ ne sɛ, "Madam, mo wɔ he? Bra o." Na Kelvin Boy na abaa sɛ abaayewa bi te ne kaa no mu, waba bɛyi ɛyɛ TV no a ɛbɔ adwuma mu ha no, wabɛyi ɛde abɔ hɔ ma TV n'anim apae. Ɔsan so wie, wasesa speakers, asesa ho nneɛma bebree ɛde kɔ. Eti no, baabi awɔ bi abra, ɛna ɔso yɛ wate. Na abaayewa bɔ ne ho mmɔden ɛde brɛbrɛ saa, kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ sosɔsosɔ ne mu na wɔde no kɔɔɛ, ɛkɔ pie mu ɛwɔ Adenta Police Station. Nkɔ pie mu na ɔyɛ ne report. Mmerɛ a ɔkɔyɛ ne report no, ɛnam mu ama nkurɔfoɔ a kyerɛ sɛ polisifoɔ a hɔ edi ɛyɛ Kelvin Boy atetatete saa. Fiti saa mmerɛ no ara, ɛyɛ ne dɛ yi ara na wɔn nsa reka Kelvin Boy na wɔkyee Kelvin Boy de no kɔtoo mu. Wɔkɔeɛ no wɔbisa Kelvin Boy sɛ, Kelvin Boy ei, yɛsrɛ wo o, ne deɛ mu abaayewa yi so a woaboro no, kyerɛ sɛ woasi bere mu no, woabɔ no nsuo no ɛbo wo a, ɛhwe wo a, ka sɛ, mɛ, mɛ, mɛmfa mfa nkyɛn, ɛhwe wo a, ka sɛ hwew, ɛhwe no ankasa. Kyerɛ sɛ woabo abaayewa yi, ɔse, oh dabi, Mira, mpakyɛw menyɛɛ saa. Yɛse saa deɛ akɔ na kɔda mu. Ɛna yɛde Kelvin Boy ɛkɔ kɔto mu. Ɛnda me ne wo kasa yi, Kelvin Boy ɛda ho da mu. Na kyerɛ sɛ ɔmo calculate damages ne nyinaa a Kelvin Boy ɛde adamage abaayewa yi ne TV ne ho nkɔ ne ba a, ɔde ka 5500 Ghana cedis ɛwɔ sɛ ɔtua ma abaayewa yi. Na Kelvin Boy kɔsi sɛ n'adwen ɛbɛba ne ho so no, ɔbɛda mu ara kɔpem sɛ ɔno ankasa bɛka sɛ oh ampa deɛ mayɛ yi deɛ me ara na mayɛ. Na Kelvin Boy werɛ afi wo ho anaa? Sɛ yɛn mmerɛ yi mu seesei no, Akufo Addo amammerɛ mu seesei no, kyerɛ sɛ polisfoɔ nyinaa mpanimfoɔ no, anaasɛ obi a ɔno deɛ seesei no ɔnsosɔ nsɛmhunu so nsosɔ nsɛmfo so no, ɔno na ɔyɛ IGP. Sɛ woyɛ president, woyɛ na sɛ woanyɛ no yie a, kyɛ ɔbɛkye wo atom. Sɛ ɔyɛ musician, Shatta Wale koraa wakye no atom. Medikal wakye no atom. Ɛyɛ eh, Abranya koraa, ɔno koraa ɔkɔ, ah, na wo Kevin Boy ɔyɛ hwan? Sɔfo no mate sɛ wo. Dabi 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 ɛm sɛ owura fi hu sɛ ɛyɛ saa papa yi ɔwɔ hu dampare ɔwɔ hɔ wɔ hu IGP hyɛ IGP gye wo tu wate aseɛ mese IGP deɛ woyɛ biara kɔ so ayɛ ne saa wo ne wo mba no deɛ moyɛ no monkɔ so ayɛ ne saa obi biara ɔbɛyɛ biara moma mmara ɛne ne ndi nyonyonyo sɛdeɛ ɛsi sɛ abusuafoɔ dodoɔ no na akɔ so na seesei a me ne wo kasa deɛ Kelvin boy ɔda ho dem ɛnam so ma Ghanafoɔ no keka wɔn adwene wɔn keka bibi Nsɛm pii na wɔse Kelvin boy a mese w'anim yɛ fɛ yi na nka yɛnim sɛ saa na wo suban yɛ tantaantan. Ebinom nso reka sɛ Kelvin boy adɛn wo nnuru bɔne no a wohyehyɛ no ɛyɛ ɛyɛ afa wo ti mu anaa? Yɛn starte mfa wo nkɔ psychiatric hospital na yɛnkɔpɛ nnuro bi mma wo anaa? Adɛn na wobɛbu wo ba wo baby mama adɛn w'adwene nyɛ papa? Wa wawo akwadaa no woyɛ pampan no na wonim sɛ ɛɛ wobɛhwɛ akwadaa no anaa woyɛ saa? Ebinom nso reka sɛ ah abayewa w'ani mbueɛ koraa. Wokɔfa Kelvin boy na sɛ ɔboa a ɛna ne ne sɛbi okafra ne bɛɛma no a anaasɛ ɔrekɔte na ɛda ne nan ntam no ɛno na wonhuu bi da ɛna wontumi ngyaa no abere ne abere nyinaa wabo 10 years a watena ne ho ne no awo mbamu mmienu uhmm abayewa ɛbɛyɛ a gyaa no ɛndɛ yi ara ɔba abɔnten a ɛmfa ho sɛ ɔno ne wo ba anaa ɔne ne ni ba ɛbɛyɛ a gyaa no na sika bɛn na wonya wɔ no ho wonyɛ sika biara na boro ara na ɔboro gyaa no gyaa no gyaa no Dodoɔ no ara na nkorɔfoɔ ka, dɛn na wo so w'adwenkyerɛ de fa saa video wei ho? Gya wɔ comment section hɔ. Afei nso kae sɛ ɛyɛ Expose GH abere ne abere nyinaa. Subscribe to our YouTube channel na nnoɔma bi a ɛwɔ hɔ no, bɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara a yɛde bɛto hɔ no ayɛ kane a wo nsa bɛka. Like na share, comment nso san so ka ho. Wohyia me wɔ abɔnten a, frɛ me Ɔhemaa Akyan.